kyerɛ die ɛwɔ atifi mantamu no kyerɛ sɛ no kurani nneɛma ha party party no ensan emra biem wɔ gyinasie bi a wasi ɛwɔ dwumadie bi ɛkɔ so no nyina no yɛ de fa apomde ho na monkey pox yare no mpanifo de afutuo ne akwankyerɛ bi ɛma ɛde afa adasa ho saa nso so ana sɛ yɛpie mu ɛwɔ sunwane abono mantam no mu hɔ so a akyerɛkyerɛfoɔ bi ayɛ din ɛfiri sɛ wɔntimi ntea akɔda na aka ho bi ama ahwɛfoɔ ne awofoɔ no bi nso ɛsɔre kyerɛ sɛ daabi o san kɔfa ɛnkyi ɛde asɛm ɛna wɔɔkan nana bi ɛne ne dɔm asɔre ya omutu anamo no omutuo no akɔpiem ɛwɔ baabi ama ɔdɛfoɔ ɛne ne mpanifoɔ akasa no pɛyi ɛnsɛm no dɔso na yɛse nkonnwa yɛde ɛbrɛ wo sɛ nonsia berɛ mu kaseɛ Sompa 93.1 FM Sompa TV Sompa 98.9 yɛda ase ne yɛma wakye biom nana kwabena kɛse na onimadi ahyɛmu ɛnɛ anɔpɛyi korɔbea Asante Technical and Vocational School ɛwɔ Asokore wɔ Asante Mantam ha sɛ ya yɛde kan bɔ mo kaseɛ ɛde ma mo sɛ adesuafoɔ no keka wo ho ama kyerɛ sɛ wasɛe nneɛma paa yɛ aprosifoɔ baa mu a wɔkyere nkɔdaa no bi na asɛm no ɛkɔpie mu ɛwɔ court na bere a asɛm no kɔpie mu ɛwɔ court saa no na mmeranini ɛde ma nkɔdaa no ɛyɛ sɛ wɔbɛhwɛ na watumi atwitwa agye nkɔdaa no nso so no daabi ankɔwie pɛyɔ ama kyerɛ sɛ nkɔdaa no sɛdeɛ nyinaa yɛnim sɛ nkɔdaa no ebi wɔ hɔ no mu a wɔn mfie no anya nu mfinhyia edu ɛnwɔtwe nti ba ne saa no na kyerɛ sɛ wɔyɛ akɔdaa sɛdeɛ amamra no esi etie no ne sa yɛ nti ɔman mu yɛ ɔbaabi a yɛde nkɔdaa eguo sɛ kɔba sɛ bi akɔda no yɛ bɔne na mmara mu yɛ twe akɔda no so a ɛna afei soso ne a wanya mfinhyia no edu nwɔtwe no soso no na kyerɛ sɛ yɛayɛ no saa yɛmfa ɔmo nkɔ hɔ na sɛ yɛadan ɔmo de afa nifa so na bibia atumi akɔyɛ kama mo a modi akyi wɔ Facebook ɛne TV no soɔ no mfoni no bi ne yɛde ato hɔ no mu a mohwɛ no na sɛdeɛ nsɛm esi kɔɔ so no yɛntie nsɛm kakra na sɛdeɛ bibia ti kɔɔ so kamakama ɛde nti wɔyɛ nsɛm a nkɔdaa no maame no ahwɛfoɔ no bi na esu ɛwɔ hɔ no mu a munya bi ɛhwɛ yɛnkɔ yɛn mu wɔ nsɛm foforɔ NDC amanyɔkuo no mpanifoɔ kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a 2024 no ɔmo fira ase aboro nsuo ntɛm na ɔmo ani ayɛ kɔɔ ne saa yɛ nti sɛdeɛ ɛteɛ no wɔyɛ nsakyerɛeɛ kakra ɛwɔ party no mu na tumi aboa ama party no botaeɛ ɛne anisoade hunu no atumi abam 2024 ɛka ho bi ama mmaburu no bi ya ɛwɔ atifido mantamu ɛkyerɛ sɛ gyinasie ya mpanifoɔ asie no ɔmayɛ ɔmadwe sɛ ɛboa party no nso ɔmo deɛ ɔmo hunu yɛ no ɛnya adeɛ sɛ ɛbɛboa party no wei firi ha kɔ ha wei kɔ ha ne adeɛ no dabi ɛmoa wɔ mo akɔyɛ sɛ wokɔ nkabom kurom na wobɔ ahweteɛ kyene ɛba ne sa na ɛhadwe papapapa wode yɛntie wasom asɛm You know what to do. You know what to do. You know what to do. I said we can vote. Speak to our vote. These people, all of them, yes, vote. So don't need that. Why they are voting? You know how to do. If you want, I'm the chairman for Sompa constituency. Yeah. If you tell my people that vote for Aga, don't vote for Obama. And you put them for the party. No action. If you go around and tell people that vote for Aga. So yes, so that's why don't ask me that if you want this, if you do that, that's why you say that you don't agree. This why you are because if you put if you don't do it, so I want to remind you that time you came to General Secretary, you don't have paper. You don't have paper to give anybody. But we are giving the secretary to you. So now you are a big man. You want to punish people. Look at nonsense. So I want to tell you, I'm the consequence of wei ɛyɛ party no akyitaafo bi a ɛwɔ atifido mantam no emu na ne nyinaa mu nso so no ɛna wɔn dwantrani owura ɛsiedu ɛnkatia ɛnso ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmɔ na wɔkyerɛ sɛ party no ɛyɛ gyinasie ɛne nhyehyɛeɛ a wɔde ba nyame yɛ adom a 2024 no ɔbɛyɛ adwuma no simple koraa. It is true. We've issued a letter from headquarters signed by the General Secretary, the new General Secretary, Honorable Fifi Fiavi Bote, communicating formally to Mr. Speaker
changes that we have made in our front line in Parliament. That is indeed true. And the new changes will bring on board Dr. Kesela Tuforsen as the new minority leader, Honorable Ama Kufibwa as the new deputy minority leader, and Honorable Governance Kwame Abuja as the new chief whip. And then we maintain Honorable Doyo Ganza and Honorable Ahmed Ibrahim. So this make up the new list of leadership in Parliament. Well, there are two questions. Why we are taking the decision and why now? And I guess the answer is the same. We started reorganization of our structures to be able to position ourselves to fight election 2024. We started that more than a year ago. We started at the branch level. We've since done elections in about 40,000 branches. And then from there, we proceeded to constituency level. We've done largely with all the constituencies, and then we've done regional elections, and we just completed the national elections. So the next in line is to take a look at our leadership in Parliament, and that is what we've just done. So in terms of timing, it is in line with the way we are prosecuting the national reorganization. And in terms of why, it means what it tells you is that the only constant thing in nature is change. And so since the environment is changing, leadership and many other things must change. And Siamudie bi ekoso ewo nkramantam no nyina mu eyede fa apomde ho ensam so. Na uko enkramantam no apani a wo hwe akire ewo amansan apomde ho. Eye Madam Farida Abdullahi. Wono na kasai ebe no ne Sompa kase edin komo na wo kire se monkeypox yare no ade se hadwe yie pa. Na won kontabuo mu ni ade kwa no 80859. Ene ye wiase nyina no won krata mu kontabuo ya ewo mu na emu no emu aduonunum na ati nanom wonse do amama ahoduo bi abibima ne wiase nyina amama anya bi no eye wo ha ene du wobobo no wobodi mi te Sierra Leone, Liberia, Nigeria ene Cameroon ene ade ne nsam a wode man samtrofoni so ba ko ne se obenya rashes benya fever wo be hyehyehye ti betini apai wo number ye oya ade a would a sign it will be the Nehoka na so yare ni bi na se rashes na ma e betimi asan e betimi obi power na se nsuo ni bi to table ni nyama so na wo so na do hwe we ni wo hen ana se we ni a e betimi asan se na ba krom ha de mint ni tre se na ba yare ewo baby enye Ghana nko countries baby arena ko hono but Ghana ha say timi aso ase kaka and sheda anye baby to say the way cover na hanom na sign bia intino ne betimi aya boy wo ban ne say mo say max ne prevent against a lot of things enye covid nko iti o bi na se o yare na se o bowa ana se o maintain a se o share max no se na be a be fi wo imu ma na o no enko sign obi foforo very important to say be wo ho yensa any seminar na nsu the way na here for covid na because obi rush ni nsu ana se o bowa ana se o maintain na nsu no ko table so ka na se o do nsa ko so na se wa wo nsa any seminar na nsu na do ko share we ni ana so do posa we ni ade a betimi asai enkramantam no pane kwankyerefo abedi akire ya wo hwa mansan pomode ho nsam so Madam Farida Abdullahi ana yetene nka dwumade no ase no na la nkwantana Municipal Health Director Dr. Plensla Anima Poku na wono so wase Sompa kase ebopin kakra ma osane asem ndi mayen no monkeypox say WHO force say yen friend mpox ahwe arabia viral disease from either emwa and say na say no so ebowa ma o feel
like when your fever chills and I feel so bit many rashes and won't now. I know some maybe a bit to be a bit me a pie. Let's spread. Now a boom one mouth skin very devastated. And it's a consider. Let's say area I know I say in my home by name my surveillance system. Every sharp so I bit me. I detected say I run away your communities in one even at the health facilities because sometimes mpox it may confuse with the smallpox. I guess a surveillance system every sharp so be able to detect say Dr. Plesla Animapoku Ebi Yenoano Anna Ayawa so Municipal Health Promotion Officer Ora Abraham Ato on so my say. International Day of Education, first session Ghana, here from International Association of Work Peace Advocates. You both are support. You better defining education in a way you better raising more entrepreneurs and a more practical way. And you say, because you work a big hospital and a facility your district in the name of 37 military hospitals because of cases. Now, time mpox about my say health officers my training on how to communicate with the members. Now, your community members in information about the disease, anything and fire by the Kwame first will be ashensudeɛ ne ade a ɛda adi wɔ nipa dua mu a kyerɛ sɛ bia wanya mpox no yɛde yɛfa asantete no nti yɛn nso yɛ ma members a ɛne ɔmo community no ɛte and yɛ school health education yɛ go school mu ɛne nkɔlaa no ne akyerɛkyerɛfoɔ ɛkasa ɛfa yareɛ no ne fareba ne sɛnea ɛteɛ ɛne kwan bɛtumi abɔ yɛn ho ban ɛfiri ɛho si yɛbɛnya afei nso yɛnya baabi a ɛsɛ sɛ yɛwɔpɔte kɔ. Nana Ajen Frempong Ababio eye wahene ya wo Kumasi Tafo nana kasa yi nana ne dom ene ne manfo ebo apro kakra ehwe mpontunwuma di obi de ne nsa kan ya waja ne wura mu de aduru he no mahwe kwan po befa so a saa adwumade nyina no obetima wie na adwuma a wose yede ye no yatumi ade aye na ebere nana ebo apro no ano ana wo kire se o woni na mo a ana okopie se hospital bia na koso bere bia twam kwamra se bedwane de ma wo mo a na ewon potem ho no onabo Anthony Osaya Koto na ehase na osi amfisa be saduonu ne akire ne omo hu ne de ba sik konto mo sra ban sa ban no wanya fast no meboa wo mo Tafo ase fast ahase na menfa na northern sector masi yimi ekwan be na yentumi mfa nipa mfa so ma hospital ha baby nso yakosi biesi ho eno nso yenya kwan ye de beko ahaya ya kwan dem ayi ne si hayi ye bewie enso yentimi nwie ye bisa wona ya ade sha won sase adie be mpa na ema wo muntu entumi nto asa adwuma so sa adwuma die na esi ya kwan de raska ni ho na sika pa ebenya no wo hene sika nso na wo ho no sika wo ho na emoma kwane ye be fa so a ye de be ye adwuma no ena sa adwumadie no ehia ye ne sa ye ne aye be sore na ne yesese ye ebe boa ye ankura no esin de de ayi sika ahoto ebe bre enipa dodo ne nyina na ankura ye de ayi kɔ he de fa ne se wiase bibia wanya na da wo bedane ato ho no ena be hu sahwe nya wodia Yanko bono mantam no emu de efiri ho ba ene se ahwefo ne awofo bi ekere se sankofa yenchisa de mpani aka asam no de ato mo tere se 2017 no ho a ena Ghana Education Services se bi ba tere se asotwe a empempi ya de mankoda ewo suku mu no yayi ade efiri ho ba da sana nkwa no ehompon no mba animu kakra na nkwa de mo se yenya wo mo suku mu ho na mo ne akyerɛkyerɛfo no ehuri enkyere so pa
na ka ho bi ma akyerɛkyerɛfoɔ no bi ayi din efisa agya wokɔtea akɔdaa bi wanhwɛ ya na yɛbɛboro osuku mu hɔ ampokra sɛ wanhwɛ ya na yɛbɛyi wadi sɛdeɛ Ghana Education Service sɛ no esi ɛteɛ no na ahwɛfoɔ ne awofoɔ no bi ɛkyerɛ sɛ sankɔfa yɛnkyidi a asotwɛne yɛn sankɔfa mmra first no tete no na nka omo bon kura wo school no na ma discipline ba school ma kwa hu ade panyina obunu hu ni teacher obunu na omo de ba ye ne say akura me yam akura wo school no ase niema beble ene na sa education ni kura mo ama akura hu panyina ombu no nti mazuma we mistake omo ntia omo ebi omo na mum obi so okotea ne ba le bu ofu so yare ntra wa tia ne ba no it is omo ampanifo na hu na so omo still ombema ababa asan ba school mu a ebeboa na nkwara na hu mistake ya omo ye so bi ye mistake ya obo hu so teacher be bomenti no menye say mistake ni bi nti ye no de omo ya o madwe say ababa ro be ba me fo so say mra adwen papa omo fa mra e be man nkwara na tene omo ho asua ade so me de no Kennedy akompreko a Japan ya sen center mara sebedwane na ni abrese NPP amanyoko no mpanifo ma no kwan na omekura franka enam so man ma ye omampani e wo omayi mu ena wo pone na niso ade hunu kakra kire Sompa kase na wo kire se Dr. Alhaj Mahmoud Bamia wayebi a piepia so a ya kire se firi nyuma kwan wo body ato ho nanso nyame na dum no wo no asen center mara sebedwane Kennedy akompreko Japan ba ebe kura franka no de ma NPP na namso ma no be ye omampani wo Ghana hase ya Ghana ni bia wo dada adwuma no asi ene san semfini nyuma pa ho nsem te se be busu wo Ghana ha ma kire se wo namba bia mfini nyuma nko a na yente se de o se de nsem no man nsem twefo first one like I said I will first promote technology in the sense that the vice president has done well developing the digital system, what we call digitalization. We need to take it a step further by, encouraging the youth to build softwares and sell it across the world. It shouldn't be only Ghana. So we need to promote technology first. Like I said, if you go to China, a city called Shenzhen is noted for technology. If you go to America, California, Silicon Valley is noted for technology. When you go to India, Bangalore is noted for technology. What city in Ghana here is noted for technology? So I'm going to build a whole city, technology city, either between Cape Coast, Elmina and Commander area or Adam area. We need a whole city promoting technology. So that in Ghana, if you go to America, for instance, Bill Gates company, a Ghanaian lady is one of the chief executives, a technology company. So what makes you think that Ghanaians or black men can't do it? We can. We need to challenge ourselves. But we ye no na UN asumdue bofotene owura Wellington owusu tabiri wono so de nsam man nsam trofo na osi ni posei International Day of Education first session Ghana here from International Institution of Work Peace Advocacy yebota afino ayeso yeba defining education in a way yeba raising more entrepreneurs and a more practical way and yes nkrata and Africa Transformation and Industrialization Project where Juma on the menam so done amount for Abraboni at the chair amount for your training amount for Juma Audu. I'm ready to be in a one-year training. Mushroom project here. Training it again and never be. We are or a technocrats. Organization is supporting more production. Now, has also had to produce like industrializing by processing it into different. And the appear 4 year training woman, and then we have a say 50 kilos. We now can say 1 kilo at 20 cents. And the 20 cents times 50, now a scalable.
And then so we have a say on daily basis. And the redefine education in a lot of ways. Yeah, school. Ejana so anopa na de nsam nyina asi anopa 5G eya PB ema reference mizo no so wo honom srawo se wonya adwuma eya bagibi ne koton wo ba Sompa TV na fe Sompa FM hase ya dodo no ano ya opese wutu no benya bia ene nsoto mo amoton ne ma e wo traffic nyina no mesrawo se drinks ena wo ton na mizo enka ho na fe so 5G ne nka pampacho eya hwe wo ne ma ni ye pa hwe be so afira no pa koka nwumre nya de se beto fi se drinks ba ye e boa pomdene ma ni kasam ene hintasam wo fie nyina so e kosoro kama teme srawo to me kabra ne bagibi koton asampa etia 0246 270 221 0246 270 221 opay asante ebo a Benedict na afenso na kosu aso na ye adwuma ne kama edema nana kwabana kase sore so made a champion adwumadi no atimi abawa kwam ero ma hene odubo ache betrase na ma wiase nyina ache da ase am wacha no pay